Odofo mame mo akwa emergency Ghana TV so ene story a buy ewo Lawso no de edutwam na ewiase de unama na wakohie obi osew eye den a obi se obi na enipa di nse de na enso eduru ba bi a na enipa ne kase me papa ni di a na chese no pre ewo ba bi na abrantie a chese o manim hai wo se ne papa na ye o mampani Kufour ema chese wo se be 9 years ni wadi akira yese nko be hia papa no nanka papa no waye de wagina tum nanka won de wabaye ne papa keke enye de onye se japade bi na wo hwe wabaye ne papa keke ne so wa ya chese nipa sese no papa no wanya 51 years a chese ogushu a wo nyini enko hu ni papa na papa gine tum wi a nanka sembie ni ho nanka hu se me hu me papa enti asembie ni ho ne so up to now wa ya na wo de abeda MFK na enhwe story no MFK tutoto na no kakra hwe se ye ne kre se wa miti o mana se ne papa no ano a nti ye nkonko history no na ye ba na ye momu nchiremu ni nyina number 20 saying bacho maame aye bacho fro saying bacho from me kwame na nuama eje nuama no pa de na de onam bacho asema de me nam ni se me free bogoso na say me na na tena ye me na atina framing kwala ma menya 39 years nti menya 39 years no ana me driver nti mika heavy duty car tipa car na me ko fanwa na me de ba ekroma papa bia oni me ma me ko school na o ka kire me se me papa aye sikani papa ye mbaka sie pa oba bi na de bia me sorry amanfo car ana meka nti papa no kan sem na me mfanya asem nti akire no na me ankasa me ko papa ne nchen na me ko bisa ne se me pa ne cho bebre e friend say so ni me papa on kire me nti ho na obeka kire me se e yabusu asem nti me nko me na ho atam na me na no onka ba bi na me na ti ase nti me ko me na ne friend na ya wotwe nti me ko me na ne nchen me ko me na ne nchen ko bisa ye no na nkire ni me se me ofa baako e be ya adwuma wo railways ewo Kumasi nti me maame ba ho so obepe adwuma nti me maame ba ye no na obefa nyinsen na omo bisa na wanka nyinsen na asem nti omo bisa na wanka na me na no hwe no ma wo ye maame wo me menya afi baako bosumi nsia ana maame dwane jame ma me ka me na ho no okọ Avekus no odi yare ana de fi ho bae onya 3 months odi yare na fi ho bae nti obae na obewuye nti mi amma me mpo mi nimu no so ye tuntum so ye kokko de otie bia mi nimu no nti bra bisa me na no na me na ka chem se mi nko me ofa ne ho that time na me ofa ne so aba pension e ofie na stroke mpa aye no nti mi ko me ofa ne nchen ene ne kokko tenase na me ka kire no me kan ya na asma ka kire me se ade ma ati ase mbia na me se da mi hu me papa no be kire say mi papa de sisi adbe de obo no mi hwehwe no kura mi hu no na me se o de on kire me no kire me kwan bia me nam so a me hwehwe no nti o kire me se me mra Kumasi na me nko apagafie na me kwa apagafie a me misa maame hema nti me bisa maame hema mi hu maame hema na me fa masam ntuna ni me apagafie ben ya Kumasi de na wo kan wo Dr. Mensa apagafie e ho asem na wo kan Kumasi he ya na se nya bogo so asem ba Kumasi okay oni aso ho na chese story no u follow story ni ya na wa hu se sisia na ya bedu apagafie ni de na chese ho e no mampani Kufour no abusu afie a chese chese wo ye den a ye nya direct ni wo ho ne de na chese keka eba ho umia abrantie no nto aso na entie story no enti okoso a MFK koso a bisa no nsem ni pi yenkotie emra nti media kire eba apagafie ho na mbeto maame hema nso nti mbeto maame hema na me ka kire ni se asem no mpo no se de sitie no nka o me enko nchen na nka me nka kire no osi ayimfi asem no ye asema ayinti se ebiti hwa na obaye dansie nti me nka asem no ho nti me ka asem ni na cheche mi se de me kan yi no ana maame hema no ka kire mi se obisa mi se na ye bo papa ni kire mi na mi se na papa no di e bo kire mi no ye papa Kofi ana ye bo kire mi nti me kan ya na maame no se oye mi ntwa so na okosoro ho nti
many abranti bi of your friend ata nti mini ata no mra asro nti mini ata no ko asro nti ekoya no ana maama no be ka kire me say papa Kofi no say no no hwehwe ye na said ye be ya abaya no minko na 2 weeks time no or the back hwehwe papa Kofi no na waka seming na kire no 2 weeks time no o ma me number say me mfrɛ na se me nsa nka no so a aya me mra Kumasi amati nti 2 weeks time no so me friend number na biamfa na me ankasa me foka bae nti me foka bae no me ba na maame no aka Kofi omuso atu kwan okwa bridge omuso okwa ha omuso okwa oyesa 2 years na me nsa nka papa no na me si no ese me ankasa me twa na mo nti papa bi wo pajafi na nim oye chacha mpabo bi na aya mekwa makotana ne nchen nti mkotana nchen o se okura menimu ofia ha na de bia obafia ha na menimu asem ko a wo de bai na me so me fa asem ni na kire ni se said ya me kire mu ya de kire mu nti me kire mu de kire mu no se ani papa ne former president Kufour nti ina ma ameno ompese obeka kire wo papa tietia break hold on tobo madam tobo nyabo trema me also what saying what's the papa and former president Kufour yeah papa former president his excellency Mr. Sana me friend no John Agyakum Kufour and o say wo papa ne former president papa mpachoani ene papa say mo je say ye twa so ha say ukwa peja fie mu no de oka kire wa ne say o papa ne hwan former president enfie san ni ibacho enfie nkroni sabe no tie akonwa so na no afie akonwa so ena oka kire so o papa no na former president ya yenim miminim ne ma ba kokra no ye actor wo mo ye giant wo mo soso wo pa na wa wo show ho a asem o kan no gidi se former president betimi aye wo papa oni ne se wo kwan bi so me pa cho betimi aye papa kwa ben so se de na mo so ma me ka se betimi aye papa ni se nke asem no si ye no ma me no nke se e bia me kan ye no o ma me hu papa no but wa mama hu no ma di akire ono achi no me besin ko untumi friends chama untumi ho ama chama untumi efre papa no ni nua ne ba oye MPP woman organizer efre no nana ma women organizer ben MPP women's organizer yes. nana mampoma okay ono so ko hu no ene se wa hu mpanifo na den na went me enhia former president na wote ha me ko hu no na o ma oje mitum o ma me ko twa picture ono ankata ma me sika ma me ko twa picture me picture e de command e de brain no okay say 2 weeks time memra na meti hu mai in 2 weeks no me bae no na ofre ma me bi wase mesi wa ba me nimu no okay nti na so papa kura unim no na so wa na anim na enwanwa nti me ofre ma me na me ne ka me ma me ne me kasa bisa me sa me yatintin na me se me yatintin me mu yedu na me se me mu yedu obise bisa me nsema na o ka kye me se okay what you obey or the asem no beja me sister no na kye se nka chiri no sister na ka kye me but for that time na me free ho na me bae no me sister me friend na on wonti obianka me friend na on fa wo se wani free adin na wanya fie san ya na wuni mo maame 39 years 39 me ma media me tin ntem say wote nenka one dia me tin say wawu ba o ma me film no wanya fie be san ma me film no na me nya 2 years se wanya san se me 51 years na 51 years afa na wo papa de ntia me pa cho nya say bia ajapadi bia na ya say ni papa basa si so na wanhu maame o maame de matese wawu ba me papa ti ase dia say me bomodina me ana o ti say oye former president ntina when ya bre pese chinchina atwa o pese o hia no because 51 years de nka wo bo bra wo hu ne da won kwala bre mu a e wo senkeje bia school bi ana ehwe bi kura mpo no watimi atotomu a wo ye wadwuma eti se wo hawo ne san biem me hawo nyina ne say e ya so be bata si so na wonhu maame no papa efa ba bi no edi o maame de what say wawu ne mo papa ti ase dia e se obomodin
na ohwehwe no na wan kasa wo hwa hwehwe mu a wo se former president Kufour me fa hwehwe ma me hu sa uti me hu sa wo fa na se no me bibia because me ubaye me nya ma adwen se meye physical DNA momu die but wa wo hwa hwehwe mu a wo he fa pa na se former president manim kra sia no wani man kasa e na den me ti dua na situ ning na ase no really mpachwani eti wa wuji tum say your papa me jitum pa sa se ma hu yansa na una na efri mu ana mpachwa me hu yansa na me na efri mu na obi sa una na osesen obi sa me na no me na de me bisa no no de o kire me de o kan no na me kan no asase oh okay na sa una na o ma me anka be ma woni ni nyinsen ye ankire una na me na de wanka ba me wofa no na me wofa no ya djuma wo kumasi ha nti me wofa ne de ono ohun ye nti oni hu ye me wofa no ka kire me wofa no so no sukra ababa ye 2 weeks ti ampo she fridge sisi asa okay onu so afri na me pa cho hu se ye bodi ni kire wo sa no ye wo kwan bebra ye timi fa so edi hu Ghana ye mpanimfo no e na watete so se wo nuanom what try se obekọ former president ne mani bi kura mpo wakoka wasama kire no what try bibisa ma try pa ma company info bebre ma mi hu mpanimfo a watimi no mo hia papa bi a friend na Agyakum Kufour okay ne ho me ko ba kon so ye frɛ no Agyakum Kufour onpo oye oton owo stock ese wo jiho oton biscuit any ade nti ma di akire pa asem na nyase me di akire na say what di akire say what di akire be how many years me fan say baba 9 years 9 years ne still wonya nhia mampani dada na nansan a we ne ho kani efrim ye former first lady nka wo say yi ase de yetimi enya kwanya de hia mpanimfo wa make any attempt say nka be bawuram ho ba bi kura edo ho akwa kire no me ba cho tama asem ne si ye no meti ye nyase manti meti ye but wo say panyimfo ade sa no ya na bambo na no den ye bia na obetimi akọho na say mampani dada wa hu woni ni nuam no wo hwe wo mani ma resemblance ne wo ho mo sese pa wonya sure say e bia ni nua bia sem na wo kan mpacho da bi oyo no mampani na anasem ana mekan asa we are too sure say oyo papa mpacho minim pa wonderful bibia wo ye bia say we serious bibia wo ye o life bibia say we serious wo say na branch na ye serious pa che say ade no onyanko hia mampani no nenso de o ka bia no gina ne na so question bi obebisa ne bia wansa ne pepepe ma o gina so say wono an o se no even MFK person dani ade no kura de ko ne nuanum bi so on say duru ba bia na e ban say na e kame ai say enim bia say kakra because wa wo na wa jana wan hwe na o basa no e ana o ma mo di bia no person beje atum sa nenso MFK person dani ne ni kakra se be ya wo kire bi no o mu konya problem bia nenso still o gina ne na so a chese de o kan no ka mumi on to aso MFK koso abise bisa ne nsem no na onwie na ye hwe ba bia ye this story no e ba ekowie because there confidence level no too high bacho ani sa bacho ani na ye koye DNA na se nyo papa e oh bibia timisi nti de besi bia no me fa ni sa all right Martin to the asem we no ma mintu mi na nsi so na ye nhwe kwan a ye be fa so na ye de reach former president I mean him say he a very good heart enti ye me nwanwa say 9 years ni no wa ya wuntimi emmen no na say won fa ho nkonko kire no ye former president Kufour minnim no obie na pono mo obia nti ye me nwanwa e bia wa mfa right channel no wo so ko chema wuntumi ho wo ko regional women's organizer o munyina de no mo kan e ba cha regional organizer no me ko ya women's organizer nyo organizer nkasa onu mpo me ko ya waje me fi ha kra me kono no ma me lole fe e ma me de ko ye nti o ma me ko twa me picture e de ma no by for that time no me friend na omfa ucha wow picture senka o de kwa akọchire papa nti me twa picture de ma no ne 2 weeks na me buy no ana of frame ma me no of frame ma me no o se mesi wa no ma me ne kasa e na wo nuanom wo ma me e wo mafofo bi kan ma me ne baba ko pa ne me okay te se wabusuafo ho am na etiase mabusuafo de me ma me ni nuanom nemba eno omotiase eti wo ofa no a wo se ono so confirm ye no ofa no nso afrim se ade a ye betimi ya de aye confirmation a eye DNA na Lawso so de wo de abedan ye no ye hye wo bo se bebo mode am wa richi
Olumai na yatoa so de free honom what eti we de me pacho mo messages no ebi say physical DNA ebi mo ayeye ne ade na minim say camera ne betimi ya take full shot amami na nka bese me hwe otenten because ye papa Kufour say osonwa ena ne ma no so ginegina so pa wo hia wo mo na wahu. In fact, situation where they are not she papa case the only case na where them say ya brom so on say wo dia asem kwakwo shi obi say ne badie na say ensem bebre ne wom say in case o mo hwe na ne bampa niema bebre ne wom enti MFK tutu na no wie no na abase afedie ono nkwa wontumi nkyere na adwen na wo say bedwafo na wo ho no omo so kyere o madwen enti oto e de ama bedwafo no nyentie de omo so ka papa ne de meme de ose ne papa osanchese ne niema bi ne nsa se ne opagya ne nsa dan ne nsa kasa ne ade nyina kyese osomampani Kufour nanso se nipa nyina na se ye na ye made a ene enka ye made bibiri nti yenkoi ne enkotie dia mpanifo no so ka se o musu gidi se dia branche ne kan ye no kore ana yenko hemra enti no edam ba to hwe na physical DNA no utimi hu bibi wo mu my friend Paul, I got that friend Paul allergy. Allergy friend Paul, who na make asano. Me ba cho, who share na say physical DNA no timi hu resemblance kakra. We no momo no. En so hwe we so. En so hwe na o ka ho asem no. A o de abetu ye ni fisem. Aye fisem am. Yeah. Paper no ye de to anim na ano den kra you attempt to answer. We say your exams are say if you attempting to answer no pass kura nti wo attempt ya me no de so de me mi hu papa ya wati hui ene nanim dua ne so de nanim ma etie no wo say nipa nso di nse wo nipa nso di nse nti untumi nyina no nso kwa nyintum prekope nti na meka say bia nani nua bi ba nanim ma no ne so de ya wo hwa de ne Papa pejo utika krama mihade. Okay, my friend Pama. Elder. Enipa dinse intimate makasa wasem. Sao. Wo say na Ghana ha nan kasa ye wo look alike so ha. Bebre. Look alike na do dadu lumba say no look alike kura ba ha. Eti we betimi aye mampani dada look alike. Ni nyina be yese. My friend Pama asema abeda dwaso yi. De ha adwene wom. Ene say anamo papa yetu a wo se bepem nne emfie nkono ontumi sabe nye obia kekesa na ye kana sem enti baabi a be faro na ase yen aboye pusa sure aboye pusa na esesenka sabe onye nipa ebe ha no se obetima ye hwehwemu wo oh yeah ena sabe baabi a waduro yi no nya de a enke ha adwene se onzem fom so be bretimi si because obi aya akwada pen obi aya pani pen enipa nyini te sa atwede a yefo enti baabi na nipa fi akodu baabi ana nyame adom ede na kodu sa mpempe no nkyere se owade ye ne de a obeka sa enye ne de a ono ntumi nya sa ana wo kurare de be kura na wo hia wo abrabo mu a ono ne be ye ne den se bia wo de bo ode wasi yi enti obe reject wo bra wo ye ni moja enhwehwemu no na ntimi nsipi enti my friend Pama mesre say enhwehemu no mom no ye beto aso na yetu ye elder matime da se pa enti be me na me pa cho se no wonana na wo se wo ko ne nchen wo apagya fie no wa be se emfie nkru ne wasan akọ no se bia nana me di asema bejao na menya ho emuaye bia wasan akọ ho biem me fa ni se fudise me fa se 2022 na 2022 no na ma hu se asem no omwame nti na menko na ya woda ososonso ne ho daye bia na se bia wo hu papa e wo daye mu oni de me so daye bia but me de me sem papa okay okay matinti se de ye ka no ye beto aso wo ho no na ya ye nhwehwemu no na ya richi ne ye be kwa papa nchen because papa me se wo ye reachable e me nwanwa se wunya enhia no mampani dada Kufour enye nipa se be oto ne punu mu openi panani ti obie na pono mu obia eti nwanwa se 9 years pa nie na ni moja allegedly still wunya nhia no papa ye beto so afiri honom nti mesrewa kawakuma to ye mama ntu firi na bai but of western region bogo so na afiri ba no pay martin tu betwen ye wie bibia ni a
ye wie bibia na o maame ankasa nso ye frɛ ne sɛn maame ye frɛ no ne fie din de afia mo anima na ne bro din de Grace Bukro afia amu anima ɛna Grace Bukro eti ye kokɔbɔ sɛ din na so no ye de adwuma wo kuma sɛ no oton brodo oton paano e wo kuma sɛ bacho asem ba kun sɛ maame hema no ba ye no so na na ye paano no ama ohima na akoto no apagya fie no oso na ye paano na ye paano no mo babaji okay na say o supply the ma wo mu na o mo so de kwa abonten akwa maame de me ba no receive me fine but na de ama o ya me ya no say o mpese me hu papa no nti o maame dan kura wo fie ho o maame dan ma dan wa pagya fie ho o maame dan wa pagya fie ho wow nti friend say papa ba ko bi kura on kura na nsin ya no wu ya friend na sekere say no ya djuma wo mansia ho na sekere ni dan wo free na sekere ni dan so na wo ko me it is an say wo free bogoso ba kuma se bia na wo koda sa dan ene say maame no oji utu mu se ne dia na wo ko apagya fie no so a wanya muaye no try say mansia so wo be ko honom but mansia ma ko throw application 2 times wow ma ko throw application 2 times ni na ene so ye ben but before ansana COVID-19 beba no letter na mu nsem de na o twro mu me twro nsem ya mekan ha ya mu nsem na me twro ena de ma hoin o nsa kwa securities ho into securities na me twro o me kwa mo se ko letter na o mo fa nko nti me ko ba ko 2 times kura ni na o twro letter na ya na wo address ma hoin but o ma me dija security ne say o mo da bi wo nsa letter ni address te say esi a me wa hai me twro letter e de ama elder me twro to elder eti ya na wo tu na ya me address se nkam de ma otumfo okay but o sha enuru honom no dun ho ansa na covid de beba no bacho wo ma bacho mo ma 5 okay eti wo ma no so o ma ni ni masemi aye kan me bacho wo manim ma kan chiro me ba ko 6 years afi no ko 7 years so no kra me na to papa no ndi papa din kra na dan so eti wo ba ne de sen no e fra no blessing Agyakum Kufour hwe fe eti wo ankasa udin de Kufour ni din ni mu me pacho me na nanom ne ma me din nti me ankasa me ko school no edin me wo no ya Evans Lame Evans Lame na Kufour ne de o maame amfa nkan ho ndia o maame nkan ade okro wa meto maame na what be some questions eja kafra but I think say maame ti asha nke bo nyina no kafra etu de aduru no ma yemfa nkonkon ha why ja bibia mame why ya beto aso wo ho no mesrewa na me yenkote nkomo we ba bi fufuro bi abie mo de beja yen no nya ye mu gidie se be ye ho adwuma ma wo why na de opese wo hu bia ne se ye papa mpa se nya papa no ye be hwe ne etu ho anamo nti mesrewa je mu mame why me da se papa pati Odofo na de akosi no ohwe se ne etie na branche ne keka em o chese wa wokra de ato mampani Kufour a watumi de ato no de na chese ne vim no a chese ne papa ne mampani Kufour de 100% ano odin na ohwe nso ane niam bi ese no oson wa pepe se ne papa ne tie na papa ne manyina soson wa eno nti no uda to a enyeyi na enso on se eduru ba bi a na eye den obi aye nkwala bone sempen ne beduru ba bi na gibia bi ho na wo be hye sa dibia no mu a na o koje ibi sa mfumso obi sa atumu a na eyedin na ni nyina no se o mampani Kufour gi sa akola yitum kra na enye ni problem enye ni how because wo hwemu a se ni abrante ne kana sem so wo enya 2 years mpo na ne maame no ewu ye chese okwo no to ho na no call French o chese odwane call French ejinse nka o mampani Kufour mpo hwehwe no mpo na nka wa kohwa akola ne kra na nko hu no because odwane call French enu achie no enu eche no kra no se wo no oba no owo wie no wan koka nkire o mampani Kufour se wo ne me dai ne manyim o wan koka nti o mampani Kufour no wonim ho hwe nti we no woje kra enye problem bia enye problem a ebro so enye ono nko an so na wo ba bi enipa bebre eyeden a obeso bia hwe wo na obu ha twa ne twa se enyuma bi ha ya hye ne nyame akwan a eche se twa ne twa se asomasi we ne baba ku free abusua we mu asomasi we ne baba akwa wo so free abusua we mu enti se be ya wo kine bi no edi be build abusua foforo a eche se sika eni ha sika wo ha na eche se tumi ama abusua na tumi agina ne na so abusua foforo na maame no asefo no ebe build na atumi agina ne na so enu nti se nke se bibisa ho kra enye hwe o mampani Kufour
ɔte saa asɛm wei a ɔmfrɛ no na deɛ ɔhwɛ ne hwɛ a DNA wei chicken feed ɛma no ne yiri wi kura sika aba no nyɛ bɛtɛɛ na ɔnhwɛ na ɔnyɛ DNA no na ɔmfɛ ɛma no na afɛ deɛ ɛno akyi ne sɛ basɛ ne ba sɛ ne deɛ ɔbɛyɛ ama ne deɛ ɛtodwo no ara obetumi ayɛ yenim so obetumi ama ne dan owi ama ne tipa truck gye kokɔbɔ bra me de akakra na mekɔ mewu a me agyapadeɛ kakra wo fie ne memma enkwala no ho ɛmɛmɛ hawo ne no anasɛm de nasɛm kɔ minim so mampani Kufour nso deɛ ɔno po ɔdwi nipa ho kyɛ sɛ ɔyɛ adɔyɛ mpo ma Kufour ti so ɔno ane bakra no abade a minim sɛ ɔbɛhwɛ na wadi akyire pɛpɛpɛ because yenim mampani Kufour wokɔ no akɔkyia no wokɔ no akɔhwɛ no kra no hwehwɛ nyɛ dene saa sɛ ne amanfo bi wokɔ mo hɔ a wobrɛ saa no enti mefi sɛ bibia betumi ayɛ kama yɛde mbosi ha yɛbɛda mo ase pii sɛ ne ada bia mo subscribe na mo share no yɛbɛda mo ase yehu ni nyinaa yɛda mo ase pii yɛde mbosi ha bye.